Adaroma nana nesraw ibomi mu ase akasa kyerɛw setua ni bara dede na dede butu etututu a waha no enya asam keto waheniem wunya Landguard waheniem na afe adai ne adu dini eye bone me ba na ye edan mienu ema me ye ba ye wo mabu no wo ma sa tone asase no nso de ama obi adwini nyina agu ama oni pakro wo ma usifie esi so ba kwa wa ye yikura wanka afu a no wo ma adwini nyina waduane ane adwini nyina me yasra na I was for your coach, Amanfrom, ye war Kumasi here. Na manaba and Sakana no pay, HSA. One much say, and Sasia one more atoha, or more so may so juma, debino. Landguard the four, how margin or so, or coho no more. And ye bet you in ye brimo. Ya almost send an say, one room, now one meshe, now one sassino, and sign me di one more. Na ibusase, I so dinty. Na obi eto asase a na ebewie akire no na kamia ye say omususu nananum bi epese omugin asase no edi free wonom ensem Landguard fo no omo ye henfo a na di nti na asase na natoma wa bedrum bi na osan age na ade asemi hu nti ye tiasim na ene nananum bi atwetwe nkomo ede afa ho yeba ampa yatimi anya atete mawurem anya bibi kakra ele aba beto asase wa afi dru time a wose eba ye asase odwuma obeba na matwofo ekutamu bia matwofo timi crash bia miensa enan ewo so otwia wi na otwia wi ti ba bia omo wo ha omo anya sika ntwia bi na de kyese wo de wonse nipa wonse hwe ti bi nyina me kama me kasa nwa de mesre yewura otumfo ene se yanana wadaroma huye mobo na yen ya ye beto asase ne de sebe omo abusuaman so omo twe ne de ye de enim hwe ye mfa omo ho na emmom ya asase a ya to a omo asaji afri ensem ya japade a ya ye se oto ani hwe ha ya dwi ebi de agu meme de akora de ya sisu dan ama nipa akora so se akase obi penti no akwa akotene adaroma nana nesraw ibomi mu ase akasa kyerɛw setua ni bara dede na dede butu etututu a waha no enya asam keto waheniem wunya Landguard waheniem na afe adai ne adu dini eye bone na apeje o se ono ya asase wura ono ya hinwa ati mi so ye num se o hin biwa anu ti yesre se humbly yesre ba se yesre na ya ngba se se me ekoso no yesre no ngba se mo ne nkoa ane ne mpra essence Landguard they all avoid Landguard because obi wu as say ni na da so Landguard kum obi wo ha ye bebo mensedin ye bebo Asantehene ndi da hombrase eni ndi kwanso sre ye ba say all avoid this ade no me ba na ye edan mienu ema me ye ba ye wo mabu no wo ma sa tone asase no nso de ama obi adwini nyina agu ama oni pakro wo ma usifie esi so ba kwa wa ye yikura wanka afu a no wo ma adwini nyina waduane ane adwini nyina me yasra na ye boy mu asra no amra na wa dada na mesra no ya tuto bibia wo mo mfo ma asase ma Ohene ba kofi edusei eye semfi ADUMASA Chidomhene. Nana, no more quabu. Ya, me dear. Adaroma, to say. I mean, Nana Madaroma. Then I may say, you. Nana, and now your person will be in ye may be any so at the train. Say, maybe toss I say. Na actually Landguard the four, a fetchy ba. Say, O mamma, and your swajuma. Adaroma, not see any say. Yo, Medasi, Miniacatua. The Eddie kind, Mira and Amanquacodom, emo at their touchy. So I had a mirror, a toco coso, Adama, and a mountain at baby. Now, Mira, a toco coso, or say, name man would dear, Landguard, a biniha. And correct, Landguard dear,
me sheda pa nti bi wo Asantehene na de ubusa me fa ho se ede ne Landguard no Landguard no ye nkrofo bi a sabe ya omuni adwuma ye na ba bi fokobo mo pa omuni adwuma ye se wo adwuma anka onko hunuhuna obi a edi wuo beba sa we so anya adwuma mpenefo nso na kan se oni adwuma abonsam bo pa sanity enti omuni adwuma ye nti na obi abo mo pa se omo nko baabi na omo ko tete enipa bi ana se nkrofo bi omo wasase bi so enti na omo ato omo hu din se Landguard ke land no ya asase ana omo mo hweso wo ye guide enti na ya kan bo mo a e fe no Landguard yo enti Landguard mu busam se Landguard ne sen a Landguard mi nchire bo no yo nana ye da se nana ya se busa ba ko a ye pese obi mu e che ne se de ne be mato asase na ebedu baby na nananom bi se ye gi asase no de firi wonsem yo asase no to no e wo mu bebre gina asase se ka ye to asase firi ohene ho okay na ohene amon allocation wo ye asase no star plan ansa na asase no kra ohene no bi wo ho a obetete asase se ADUMASA na otete na asase a wo ye layout tete na asase da kwan nyina tutum ama sabi street na na say yeri betum nyina no yeri din toto so okay street no say nya ba ko pe ebi wo animu ebi wo akire ebi wo nchiemu ebi wo hane ha tini nyina no yeri din toto so say ne be ya sabi obi kura pe obi a yesu afra abrofo no ho say asomasi street okay na ga say usi so a omre na wahu anti ye layout a yetete asase at the street na bam okay na yela koma ebi a municipal ho na abakoye obedient permit na municipal for so de akọ ebi akomase regional regional for so de be national ni nyina no e chese asase na sebe wokoto ai o de wo so no ana o de mu bi no edimu okay na wato afiri wo hene ho kura mpo no ya fra de bi allocation no anhyehyɛ bebree wɔ so allocation no wɔ se woni tumi so wɔtɔn asase no ma obi why aton ama wo okay afei nso so anhyehyɛ wɔ asase no so se ebi a ya ma wo mfie miensa mfie miensa no ɔso tumi si wato asase no allocation na be kyerɛ allocation na wɔ so enti anhyehyɛ broni fa no paragraph ebe ahodo be 9 okay na wo wakenkan wakenkan ye no ya ma wo baabi a wo betimi de won sa si so ana wasan ho no so no ya kyerɛ allotee allotee no ne wa wo to asase no okay allocation ni paper no a ohene de ma no wo ne allotee no enti wo kenkan ye no waje atum sɛ ebi amfie miensa mfie 9 ɛda no mi si ya ebeto godi ohene no ho was hako ohene no toma no na odo nsa ahyase osan ana wetin ti odo nsa ahyase sa aho kyere nti obi timi to asase emfie be dukura no ma ho okay nti saa no sabe ayefuni bi wo ho a na no mo fa nkyeme ya na wo masase asa nti eba saa no osa ko ninchi nti afa eba ne saa na ADUMASA hene de ona asase kura wo de che na wagofo obi de ADUMASA mamu a sanfie ADUMASA mu de bi nsi da okay say okodom de asase be mu obi o say 2 or 3 years am share wo no apa ho winsi nti mage da bi enyo okodom asem na America na emu ahemfo ni bi eba ne saa aho kire nti no obasa konachi obaje na waje masase wo say no kure asase waje ato ache awowo wi nkrofo nti no medamu obi a obetuma ye emrepa mu ba ma kire ofoforo na se obekire ofoforo onje kura eno ne ye de krokro se ne be ya emra na diu na emra ni di nipa ni wi a eno aso waso de gina wo hena jimasa asase amato no ahini bi agye na asase amato no ahini bi agye na ni wura fi se enhyehyeye no a ne won krata no so no adi no eno no na ya na ma obi to asase a etimi eba se ekire no esa akodi ohene ho enti enchire mu kakra enso so a benya ma wo no
na just say ye tat na bonten na age masase no emunchire mu no emunchire mu just bre na so emre no aso emre na so anhyehyɛ no krata no wo awo ho kire se sebe date ya oja asase na wo so na akɔgya asase akɔto a yesisi nkrofo sisi adan na emfie du nkosi krata nso so emfie miensa nti wode kɔkɔ kra no a emra na diu na no mu nkyire mu a sentrofo no bi so mu a ɛno nso mka no wa ɛno hena gye asase ama obi na wɔtɔn na ɛho nsensem bebre na wadaroma krata no so location paper no so no krobia na ohini bia wona die ana anu anu bia yusu ohini bia wona hyehyeye ohini bia allocation de sabe krobia ne kwan ofaso na allocation kanye kra na yo ofaso ko bin ha na Asantehene enya metena konwa so no ye ne oman no nyina ahia ye se ye de asase ne ma wabusu mi nsia se wa nsia ye ba jama ni powerful busu mi nsia no de ye kan ne sa se bebo ni pehu na ma yeso adwuma nanso so ebi kura timi di edi mfie num ne akire okay na emo se otra nya ye na obi kope wasase no na koto committee fo na nim dia ombeje ama nipa no efi se enje seye no adiu omani na ni hyiaye ana ye san hyehyeye no na mada roma na manka ko domba ye no na ono to hye ne hyehyeye wona location so se meka ya ne de no ehye so mfie miensa 3 years mfie miensa na manka ko domba de menti bi da se ni mfie miensa chikura na waje obi asase afi nsem menti bi sada eni sana na ya na hyehyeye ne tie yo na wada roma obo on ma wo se ma to foundation kakra enso yaje oye bibi wo so foundation no de ya na ne je na edin kakra na anwa eguso anwa de enye foundation sabe obi wo kra na wotimi to wor fa ho eno de ye na sase ne dam obo ho ban obi wa wotimi si 1 room ana 2 room esi so eye ni nyina na obi ankonye na ho den okay enti foundation bi wo ho a uhunu se foundation mo so ewura fom boy 2 year na ogum no anu ewura fom na emfuye nyina afa ho enti eno no ye mfa no foundation na no de ya na baby for de na ma meka na ye kromo de ebi nsi ana ebi nsi enti mintimi nka ni pi okay yo na yenhwe se ekoba se ya na sanu besi aka asem ne dia afa nipa no wonjemu e ma ohene ne mfa ana kwan be so be fa so be sanya na sase no ebium ana wonya bium kora enipa eye entiase ne nokure se enipa beka nokura nga court kura dan no nke esi wo enipa me no twu manso ba ko nim nokura no pa onka nokura ne se ukogya asase no wo hene no ene wo ye hyehyɛ yesa mfie miensa okay ana asase na da wo mfie du ano hene asase no waje na de enti ede be bio na wo hu bio de wo wan se nana waje wasase de makobe be bi atena enka court samuni centrofo metie bi anim ebi se emra no adiu okay enti se basa ana eye kasa hunu na ya na obu o a wote saa na onam kwan hodo bi so pese wo se wo henu din wo kwan bi so se oton asase ama no na wasa je afri ni nsam enye saa mom na ya na menim setie na wadaroma obi a wato asase de agya ne mma ana ya to ato abusuam saa bre no bi a na na maame otoye no emra a one ohene ko no wonu wonim ena nipa no sabi watom ti sabe ya busua ne de a ba ku fon tumi fa chi nkonkosi nti ya busua ne nya na wo so mo hwe na omoye na kwa real mu a ya kan se masase da ha no na so so woje e ho kakra no eno ankyere mu ana mkyere wo no sabe ye de asase nkrata ana eja ye ba na se ye dofo a ya wo lama no asase nkrata so no eno ne site plan allocation enti se o papa bi anana na bi ewu no ode ama wona wa location no kire se o nana na oto asase nto o no mfie duonu ni o nsi so da a branch se wo so ye se be se mfie miensa ene ye da ewu lama akura no nya de ohene ne ebe be ma wo gi se amankwa kodom de on de ode be ma wo se wono kro ode bi chiche na ayemfo no a sabe o mu nsase asan no ayemfo no bebre nsase asan e ba sa de a ono sabe na mo fa ncheme e komo ya amra no so odiu nti aba sa de ene e wol no
enko ye dwuma ho so okrata o de kokoto kokoto be mo ati ase se enje se ye no wo busu na de ono so se waye bibi wo so na so ye bebu agu eye project for so eno no ne Amanfrom de yi a ye di hu nkomo yi me hu de nti a Amanfrom Machomen anase Landguard for ewon sase so se Landguard for won sase so na ewo ebi ana ewo nchiremu ba ko ana mienu wo hene na timi fa sase ma obi se yeso adwuma me de amount my allocation atoso na me Landguard be pamon David insida na abusuani bi wo ho a o me patapa ana obi wo nso okoto asase a onhwe ba bia abusua eni asase abusua ni asase se o ye abusua pani wo ye abusua ketoa wo ye abusua bia ni asase na no ohene bi kan o se yewura opemso o de asase mu ohene onfa asase mu abusua pani nti de ya tese abusua pani se mensase bi da ha ifi asase ni di ni na anya no kore abusua pani no ogidi soro no nyidi ase na oda ma se ni se ye ka se ogidi soro a obetuma yeso afu ne mo asase no bibi baso a ayo hene dia we asase no so afu ana me fan se sika okọ abaso ayo hene dia na obusua pani David okay na enchese ye ho David ayura otumfo otu afu se sawo de wade ekoja wo chiman na okofa na wan kra no wo chiman akonwa am de beje me befo na okofa abra wo chiman ni ho a obokro no okay enu ntino obi a oti asase su bia no wa hweso amaw enti se du se ye tete sa ayekuru no a obetete na wama do hweso no ebi wama ne bi enti abusu pani tumi no koduru se asase no obema ohene no kwan mo ohene atete asase no na ohene no amani bi no ohene mani bi kura no oton a ohene na dia location ebeto so ama de abusu pani aton ama no no enti ensamo esi Amanfrom no menti ase ni bi e kire se wo mo kasa wo ho enwanwa se obesi dan na obi obesi dan si apampam ana se obi se wo de afidie abu dan agu abra wo nkrata enti Amanfrom fo na wo mu sun obu che ajajo no ni nyinni se wo mu won nkrata e che se wo hene ensa hyase me kasa no mi di kaka se ADUMASA hene na makwakodo mmaaye no committee for tonton sase bebre okay e wo kromwa ba bia yeti na ahimfie na nka ho ye tire ye nyina committee for na tete na o mo tete a allocation paper no o mo de committee chairman aba ana o mo de ADUMASA hene so portion aba enti committee chairman no e be sign o ono no di amaw na o ja ADUMASA hene de no e so ADUMASA hene mai oh my enti eno na ahemfo no ba o mbe dia de ni wi a o mo frɛ sɛ wa wo to asase wo masase su bia no fa won krata ba kyerɛ me eno no pɛ sɛ ohun sɛ kwan na ton ma wo no hene be na ne sase ase enti o de komo na wo hene bia nsan hye ase de a eno hene no wa hyehyeye na watu nsan kakra na wasan ono no ba bi na committee no jai a o ma anye no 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 wasan ma na krata na di wo na odaroma ba bia wo wrai ensem wo ho pa yetate ohene bi ba ya wo se wa wato asase bia yese eno no ya na bi madwen o mo se bi wo pisika anase opese wo bibi die nti na ohene ni ho no mo a committee fo tumi beton asase die nti ohene ni ho a committee fo beton asase ne se ade chan ade san nyina nipa be epe be de trato enti ADUMASA akonwan eto ho be mfie aduasa tisa konwa to be be mfie aduasa na kuro no so etra se bi kuro no committee fo enti na e wo se committee fo ye layout na omutimi etiti ama Amanfrom so enya ba bi adomutreto ti ai na ma na basa so odaroma na ohene bi ni ho no mo a kuro no committee fo de ana kuro bi wo ho a ohene ni ho anka ohema na wo ho to ohema ni ho kuro anka na trankonwa e wo ho nanso so ya na tumi no ohene bi wo ho a ana kuro bi wo ohene ni ho a na ne hema nso ni ho
Okay. Etimi basa. Sabe ADUMASA hene oni ho no. ADUMASA hene ma na nke wo ho. Enti committee fo ye bibia akro mo de ko kire no. Okay. Ana ohema sabe wo ya brewa. Onko anase onfena ye na ye wa hoden. Kro no baby fo be baby do mutrato. Enti sei ana nana yesusu se kro yi twa ha. Se de be ya baby fo. No ohema mo kwan. Okay. Na sabi ohima akra mo akwan ohima onya hene nti bebi ohene be san no on sign ho pepepe nti ni se basa de a committee fo timi nya akonya etete asase no ma say de be ye nipa benya be de omutra tumti no adaro ma na no ahima ntumi san asase krata da bi na ahima no na medika aka kire won say kro no yemfa ma abusu pani ana yemfa ma na ahima afo e de ma ahemfo omunkoa ne ton ayemfo unde na nanom no wahini so a wotumfo anum na ohema de ne kire nti zozo hu se tumi no ejina nti yewura odi kuro no ma ohene nti wonfa kuro no ma ohema anase sebe abusu apani yo nana oye ohene oni wura mo se ekoba saa se wote se nkofo ejina saso so no mu ye dede saa no sebi omo kasa twini kasa omo kano a se na ya mote ya moje no de omo no se kan yiye mu no nanka ohena to nsa fra omu nyina okay me kuro yi mate se dede wo so enti obia anka ne hawo wo mo mu yesa dede ni nyina no omu nim me no kasa me dika ka se enipa nim bi nim no kore enam se ne nkrata ne nya papa nti no o so be ko ohene wo sanya sa so ohene wo ho Amanfrom sesi a no so ohene wo ho a de etwa ne se ohene wadaro ma kama se mi mame asase wadaro mo na de mame baby phone so pam me into ohene wi ya no say enso so edenti na ohene ho na sabi Amanfrom fo eja ohene ho na wo mu so afre opem so anti memi susuye mu no wo mu krata na nwie peye na nyanwanwa na san ye bisi wa abo ntem abo ntem anasa abo so nti abo ntem hin na yesi nansen ya no nti bisi ana abo so kuro ba akoso kumasin kuro ni bi so enipa ba duo no asa duasa omba manhia okay agese we ba yewura ya sase wohene ba ye no o se yemra ye ba ya ozo beje 200 million ebi so beje 150 million ebi si sei omu ekan ya obi ekan ne de ana yewura dan ma wohene ne se wohene unyi ano no sei o si wura do meka ina no kure na sabe wohene a me bedi na de no wa angu yetu no sabe wote ba bi kuro ma kuro do ma ho enti obi a si den si ba bi ope enti ko ba se kuro no afa ye nya kwan emfem eno na me frɛ sabi wo mo mo tisi ada ono se mumra na yempe kwan befa so a ye benya kwan atutum e ko wosi udan onye bi mfa wo ka mfa wosi dan kama gate kese ada na so de ka wurom e kwan ni ho enana enu nti na me ye ne se omumwa me okay na mo pesika kakra mra na wo a wo dan susu wunsi ye no se oproto no wo kwan mu a me ma wunsi ni ho mama baby fufuro se de be ya ye be yi kwan atutum okan ye to yero asum yero ka se mo ne nko na onko hwe na onsiesie ho emamo enti sa na eye sabe se ohene ba na o ka se mo fa mo nkrata ma kira o fa no ohene nsemu a sabe ohene bi e ba o se me wo fa anase me na okọ ye na me de o ye na me beto aso enti ohene bi e beto aso enti eno an se ne wo fa na de ma wo so hu duma no fa ye eno an so de ko e wo hwe ne wo fa nsa hyase sabe wahene me be chia o wadama me de nsa pantu buo mu ade ni na me de be chia o titi a se nye dwumadi bi no o se di na sase ne so se bi akwan ni ho na wo ye ne foforo ne ade ade a me nyini se wahene ton asase ma no hene bi di ade a wo sa ton ne foforo enye se sansem na ya na titi ni nya no ko enye sa na waje waton waje David entisa wahene ton asase ma na onsa anyi sabi wahene bia no oprinity wahene se wenwu akonwa so ne etu a aworo wo kura ti mawu enti wahene bia prinity se ne be ya sabi yewura empam no na ekwan bi tu sei no na wanyo nhye ye ya na nipa bi so kura ti mi bopo
eko bo wo charge a say wanti man ya nu ya omuti ma wonya amane abra e bi kura na ntisa okay yo Awusafo ohene ba kofi edu sei esemfie ADUMASA wache na dwen e de afa ho for dwen che so eto your comment section honom Facebook YouTube ADUMASA online ADUMASA TV medin de atesem hene koko ebe se ehia makram